Eba munya wachi emakwaba efamra bedwam dwumade so ebra wiedu se ye de bedwam kase ebe somwo midin de akwasi inses ma de ba ne yedi wakotre bi ene sen Ghana Armed Forces mpedefo abawonte de abatudwa se ensem bi na mabonten e de fa akode bi na moman Ghana mu no eye horodo brada sem Ghana for emonto room abana msini ye wo akrofom so e de ato mampenda da John Dramani mama na aban ya eba enim se obesra mu ada empodwuma aban ehye ase no onso betimi ne nyina akọ na wieye weni samudo bi na no pay ye de esomwo ese bedwam kase afensem no enchire monie bi enenam abefo ekwan fa so eto enkra mechire social media so ese obi e de pick up akosa akudie ene akodia wodo bi enam man Ghana mu a yeni baabi ene pakro e de eko Ghana Armed Forces pen for krato de babonte se mo Ghana fo nyina mane se sansem no eye hrodo brada sem Ghana Armed Forces Eden Krata aba betudwa wonum echire mu se audio recording bi a da be fonten time so a wonum esusu wo mu se pickup truck bi akwakosi magazine na ewo 5 battalion of infantry akwakosisa etuo egumu ekọ bia bi a wonum enim no enya de se nukure bi a ewo mu Ghana Armed Forces enam sankrata yi so ede tudwa se ene a ewo saa kasafoni yin so no nukure bi a enim ne senti manfo emunu ehrudo ahrada sam wono mu kire mu se saa ehyan a manfo ehunu ye no na nantwie bi enedam a wonom ede kọ ebia bi a eben baby a magazine no ewo no ne senti wonom ebo manfo nyina akokose obi biara a wobete saa eneni bie na wobɛya na dwene se wono so ebechecha ma manfo no de abo amane no wonhwe yie pa san se wo kire wonom wanya de se wode won ho ebeche wono ne titiru pa ne se Sabri ya yato abawie na nteme ho ase ekoso ewo emiamia bie no wonom enam krata no so ahye manfo nyina abose wonom adwuma se esese wo hwema asumdue ba oman mu na wobo manfo ne ajapade ho ban no eno a na wo jere won ho aye ne senti wahye manfo nyina enkran se obi biara a obeti asem bi ebe na dwene mu kesenene no omomode ase obetwia ben Department of Public Relations wo Ghana Armed Forces mu na wape sansem ni mu enchire Bronya besobe da toso adwenu ensia da kase wi asafa na nyina amanfo edi ne de che ade ema yadofo enkanka bronya bosome eda no emu eda unti adom kase atiese abonte so edamanfo ede kumo bi som se enti so 26 December eka ho asem no unti ase ene se amane boni akowatwum ene de amane boy ebae it's a Christmas you celebrate here 25th na ade chia e bossing di eni say no kwaka obi a otumi bu free e ko police station anya hwe by na bossing di mi hu hwe kenen ka say di ile ma ye de pe ba bi tina kakra so ka play ni ho ense e pe kakra na ye je ni mile so e de ko boyle what ya say so ye buy so ha di ye hu hwe boxing day ho de ma fa wan say e ade che say obehu obi oni bi mo bo no a che na de no nso ani age o na blabom enam nimu fa ho ene me be krum se me pe kakra na me so me no abusuafo akopa bi kakra tra ne nso age edi kakra te me so me nam ne se me hu obi oni bia so on number sa me so me tima boa no na no nso me sa akona no nso ani age boxing day no e kire odo kire anijie entertainment da yesi wo say yemfa nkyere odo yemfa ye entertainment anu kura no ye ne sakura hwe bokom arana say kura na and then sa anigye no ebekoso form entertainment etimi kwa na yakwhwe obi kura etimi ejina eno so e de che obi ade nti ene mi kofi a ene kwada ne nyina ne oba ne nyina no ye de beye odo na afi happiness boxing day de every and call abrim and they start to boxing na ye bomba is aban no ben hihye pa ama man said ya boxing na ba yakono na ye bo a obia aba behwe bi cause said ya boxing na tin say football ye bo boxing kwa na say bibi na anim nti ye say aban so onye bibi mfa ho no ma mo say ni pa bebre ni beje ho ne bo boxing na ne pa bibia
akakɔhwɛ boxing yɛn sɛ boxing na yɛbɔ ɔmba hyɛ daa bi mo bia boxing deɛ Kofi akɔwɔ atwum amanebɔ nie de amanebɔ yi efiri Tama station ɛna ɛbra Adom TV aban anam siri ya ɔwɔ manso akrofom ɛde adesadeɛ ɛto NDC aban ya ɛbɛ ɛnim so bɛsrɛ mu ada mpontumi awdo a ɛkɔ so ɔ mansim no wɔbɛn mu ɔto na gyegye mu ɔmɛtoa ɛso mu amanfo the mesre party for from both divide MPP NDC say my yenka say NDC na waban mu nti be sabotage na efforts ana ye be kwatia no ye momodin say ye nyansan anim de obia na ye fan support say de be ya omanchichire no ebetimi akoso but ene de akofomfo nyina ato ama NDC candidate so no nko nto say e ta na chi say de be ya na dwumadi betimi akoso na aboa ma de so na etimi tumpon say de da ya koma so pa ye ko ho a ye ntimi anwie didi kan eye hospital ajana 111 say edu roofing level mestre say abanya bayi emetoa so ni ntimi wi ya kwan ye free oboase abakufrom twam ko sikaman etwam ko koju kwanta ye de ma contractor ye ntimi anwie enkro ni bi ho a up to na ntimi nyankane ama omo ebi ni telecommunication network ni na ya de a ye stress say abanya bayi emetoa so secondary school no enam free senior high na bayi nti amankola na buso ma dormitories no eho odem ma omo ye started boys dormitory 1 na girls dormitory 1 ye ntimi anwie metro say aban no bayi ometoa sa dormitories no so say de bayi ankola no omo nda krum na mo betimi atena campus na yetimi abom ho ban yesin say bebre na eti krum a ye ntimi hwe omo so ye bronya boso be to so enkron wo afemu na abato commission tetene ni ma Jean adokwe mensa en beto dwa say afimpimienu ene adwene nan abato ye koso yi endi siamyuko na edimu enkunim enkakaba mampani edien mu a aka bi amagana fana nyina da ene gie etwi efa so ne nakopem ewo eye dunkwa ofin ewo manfefire mantemu a endi setitafo no ede ene gie akona ase som akoda nyame aso kunim di a ode mo afia bato mu si abijina ha enye NDC enye MPP. It is about the development of the job. When you are the global about not yet the Juma about the job. And maybe that young see no cover be for young and put Juma. Now the profit is at them. Now you to chame 90. I feel me so big biara. And your man, I'm a farmer, so I'm a young venture. No command for Bibia and Co. Ye janwa ekopi nyame mrepem nyame ansade ni aba se be sanation de ntia etini pamucho nyame fa meso ebi bitu ba ukroma obi na nanu na mo ho asade no mesamo ho na nan kawe fu mo krodu asofufu amo ho eni kroma ni nyara no nyene fefe so Dunkwa adonten hene nana yaw amoa enegina nanano mu ahemfo a wo Dunkwa traditional area na mu ekasa wodwumadi na se no wode ato Council of Elders a wode ndisi amanyoko nanu nyina animu se sankunim di abeyi a ye kopi bibi abode nchiraman mesre se a ya mu tunufo a mo ndwene de nchiraman amana ko yese party nkwa asem na yabi mesre mu dio Munfa sa akukuduro na ana pepa na yedi pia mo ma mitumi election sa pepa no ene akukuduro no ya fa sanso di na chi man ko pre bibi February dunko ene de chema nyina so yebe pia yebe twetwa ene nti ofa ha ne yesa no ofa ne yesa no bisemu oba ye nche ti no ho nyade we so ene begina na enano pay ensemo do ebe sommo ese bedwem kase bronya bosome de to so adwenu enso afimpimienu ene adwenu nan ede no aha ene de nyina ebesie midi de akwasi ensia yenwie kura ye kwaba na ensemo do aka echi no ye de ato aso